Anɔpa tututu, girl no baa fie na ɔsɛ ɔnye me nyem. Na me papa sɛ memmra ha, mekɔe. Ɔsɛ girl wei sɛ ɔnye onyem, na mese ae. Ɛna me papa bisa me sɛ school ɛne ni akwadaa no deɛ na mepɛ. Na meka kyerɛ me papa sɛ o, mepɛ akwadaa no. Na mekɔsua adwuma. Ɛsɛ mekɔsua adwuma wie no, manya sika. Na masan so anya me ba. Mesoma na ɔkɔ. Na ebi a mekɔ adwuma koraa, mede ne kɔ. Na ɔyɛ adwuma no bi boa me. Nti mo boys na mo ne girls bebree anyem na mo ayi agu no. Nyankopɔn bɛsi de ahyira wo na ɔnyɛ sika. Ɛfiti sɛ mehwɛ me ba no, mede ne kɔ sukuu papa, metɔ aduane papa ma no ma ne di no. Sika na ɛba me nsam saa, sika mpa me nsam da. Nti woyɛ young boy, wo ne obi nyem a, mesrɛ wo gye, wate. Hwɛ girl no kama. Girl no, wodɔ sɛ me ne no antena. But me nso mema ni sika a ɔno nso de kɔyɛ sua adwuma anaasɛ ɔde kɔbɔɔ ne bra. Yes. Nti wo ne obi nyem a, ano agye wae. Woyɛ young boy, wo ne obi nyem a, gye. Wate.